Medenchia every onyame ho ebro and nenso. Onyame enhia so de bia wo gimre na wo hwe me medin de adwa mensa. Onyame aye adom ama na wo twa san kwa pro ababeto yin. Ye toa odo eho asem nyame adom enne ye de bawie na ma ye nhyiba bebre me gidi yi se wonso wa ye nhyiba. Sa wa mesi bia mesra ko wachi na kohwe na onyame bekasa a kire bebre. Ye toa so 1 Corinthians chapter 13 verse 8 and na ye de asem e bawie. Onyame asem say odo to intwada osin kom shade ebegu kasa hodo ebejai nimdie nsoso ebesa but in English no 1 Corinthians chapter 13 verse 8 osin love never fails, but where there are prophecies they will cease, where there are tongues they will be stilled, where there is knowledge it will pass away. And then na me ne wo eka osin enkom she ebegu kasa hodo obejai na nimdie nsoso ebesa ene odo eho asema ne yekan de bawie. Se wo so bi na wo tinyame mu so do homa Kristo na se wo ni odo a o se enkom hye besa nim die besa enkom hye wo yenyame ni pa wo kire na enkom hye wo ya sori ba wo ti ho na enum anu woni die kire de bia so fo hyame enkom de bia wo so be hye obi enkom na nim die ne die kire wi asini mu de do Bible se etwamako na se woni odo a o se odo etuntwada nti die woni die kire enkom hye nimdie ene kasa hodo de bia wo de enkansem enkyerɛw wona wogina ho ba broton so sa enso wa bra boni nyame asem no ebo abira o se ebetwam o se egu o se ebesa first no ne atro letter se ne atro no dear Ama, I am very happy to write you this letter. By the way, how are you? Na yeko. Ene ufa ufuna no text it. Hey, how's it going? How are you? And are you good? Short sentence. Nipa ni araje. Nim die besa etwamako. We kire se etwamako mire ni wo enema esesa. Ade na o Kristo sumi ejina faako. Wo de won progress. Ya ye ta kan se mi se emre da ne na nso wada ne ho. Enso na gidi fo ye na ne ho bi. Me nka se da no ho koye boni o. Da ne ho na nso be nyame mo. O si bi ase ne mo de du ne atwamako. O firi sofu we ho na wonam ha. Se de bia be kan wo brabo mu nsam a kire. Ye ka wi a na o san abetena ground zero. Na ne a wo ye na ye. O se odo to wi ntwada. Odo na me ne wo kan ho asem ye Kristo do. Odo a wodi ado no so bedo ne back eno na me bo ho dawri o se etu entwada ne awudi akire ni na etu betwam ne awudi akire ni na eresi akọ na wudi na chi wuche si no ton sakasi ne betwam o se da ne duru ba ka se free me sokọ wa wo ye ne a entene na obeka se awurade nyami na me bo wudin because nyawona was say say awurade ni nyina wo na be kosura hinu out word de ye be hu no se wotene atontene o se odo to ntwada wo de awurade o se sa wo dom ye di masade yesu wo de awurade ena wo ken kan se no o de bibi to akoma so kora woni so yi odo to ntwada and so betna fa kuna woni wunyame be form relationship na wodo na wodi ado aba ne ba bebu aje wona so be show no sa do ne ba na wodi hu nyina abo afari amana ka bu hu se usu nyame bia wote ase enche na afi kwa wiye me twem adwen e de si bibi so se ma woni mra woni wunyankopon relationship no so na fa odo sunko edo no isan so odo oso odo to ntwada nimdie besan enkom hye ebegu kasa hodo so ebetwam onyame hu obo na wo twon adwinsi ni mo bebre so na hu se o pantem kitana katua ya ka bebre afa wodo ho for some few weeks ni go back na hwe
na tie na fa bom paye na onyame enye wo ho nsɛnkyerɛnne ma nsi wie da sɛ ne yɛbɛsan hyia mesrɛ sɛ nyame nkronkron ɔbɛka wo ho na wahyɛ ne ho animuonyam wɔ abrabɔ adom no nyɛ kɛse paa amen